Old system no. Ɛne sɛn? Mefa mmiɛnsa na mefa nan a meba na mebe wo na bɛkyerɛ kwan wobɛhu kwan na wo because aduane no ma ɛne ne nan ma ɛne ne kyena wawareɛ ɛgu a. Wow, hɛ. Wow. Sɛ wahunu. Eti Ɛno na ama mo nyɛ no. Wɔn dɔ koko no wɔ hɔ. Yɛbɛyɛ bi wɔ fie hɔ. Yɛbɛyɛ afuo. Na sɛ saa bere na ɔmo didi saa bere nso na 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 ɛma na ɛma na mmaa no deɛ ɛne deɛ ma wɔn mo because wɔn hyɛ wege ɔyɛ a dabi dabi dabi. Asɛm bɛn na aka ni? Oh yeah. Mɛ sɛ saa bere na bone straight na eni wɔn abere so o tom wɔn mo bɔ nana abere wa kata wa yi so a na na pɔmpido no wɔn deɛ wɔtwe pɔmpido wɔtwe atwe a na ne mu ma yɛ yie pie. Kakyɛ ma nso mo ne die ma wɔn mu kunu nom. Ɛno deɛ ɛno deɛ ɔba ɛno deɛ na mmom ɔba wo sɛ okunu so sɛsɛ. Wo na na ɛno deɛ deɛ wuntumi bɛrima no so wuntumi nka sɛ ɔbaa no mmerɛ ne ho ase sɛ kɔfa ɛnan ne num because sɛ wɔn national anthem ne sɛ. Dabi ɛno deɛ sɛ maka kyɛ mɛ. Wɔn national anthem ne sɛ ɔbaa obu adeɛ ɛyɛ ɔbaa wɔkɔfa mpena na wɔyɛ koom ɔyɛ deɛ ɛnyɛ bi a yɛ koom. Malika tumfo sɛ sɛ woyɛ deɛ sɛ sɛ woyɛ bi abu kunu biribiara na ɔsɛ ɔno deɛ ne tɛbea mu na ɛden na ɔsɛ sɛbi mmaa na ɔbɛsa mpa mɔmɔ a ma no nkɔ sɛ wɔn kɔ a wɔn nso kɔ bi onya ɛnyɛ ne ka onya atadwo akɔ oh, ɔn nso kɔ ɔkɔ mande a bɛnada na ɔnso asim ɔkɔ kutua na yɛ wada na ɔnso asim so ɔno ohun sɛ ɛyà ɔbɛgyae na wa ɔtí wọn ní obi de oyere kɔ. Mama ka kyerɛ wɔn mo o kunu se ɔntɛ ɔrɔjà Nigeria mi ni sɛ ɔbɛfrɛ nɛ but mi mi ɔbɛfrɛ. Dabi o sɛ ɛmɛɛma no dabi o. Original bɛs wɔ yɛ bi. Mɛpɛ dɛ busa Nigeria. First bɛɛma a ɔka sɛ first bɛɛma a ɔka sɛ ɛmɛ ɛmɛɛma no kɔ a na ɛmaa no so nkɔ. Yes sese deɛ nyɛ first bɛɛma akuya. Sesei sɛ wohwɛ tiktok mmarima no aba na ɔmo ka awaresɛm a sister saa nneɛma no nyinaa ɔmo nfa so. Because sesei ɔmo deɛ ne sɛ ɔbaa a ɔbu adeɛ yɛ ɔbaa a wotumi fa bi ka ne ho no ayɛ kɔn ɛnyɛ hwee. Mewɔ asɛm bi a maka no radio so more than 10 years a metena radio so. Dabi a mese ma dabi a meka sɛ sɛ wofii sɛ wowɔ atenka na adeɛ bi ɛyɛ a ɛyɛ ɔya na adeɛ bi nso ɛda a ɛyɛ ɔda a saa na ɔbaa na wakɔ akɔfa ɔno nso wɔ n'atenka korɔ naa bi eti sɛ wasɛ di mi a me the idea of sɛ bɛrima deɛ ɛyɛ sɛ ɔfa mmaa bebree ɛno ne adeɛ adeɛ me me se sɛ wo bɛrima wɔ saa adwene na ɔware ɔbaa na ɔsɛ wode saa ade no bɛdi no a ɔno nso nkɔ sɛ ɔkɔ na ɛyɛ wo ya deɛ a ɛna ne wasua mu nyansa sɛ ɛy ɛna sɛ saa meekɔ a meekɔ ɛyɛ me yere so ya ɔno nso yɛ nipa. Ɔso ɔno na ɛbɛware wo. Me saa idea sɛ bɛrima deɛ ɔtena wɔn nsa bɔ ɔba a woyɛ kurase ne wɔn nti me ne mo nya adwene sɛ bɛrima bɔ ne yere a yɛmusa no kwame ɛyɛ ne na ɛyɛ dɛn na wo ba yɛ ɔka kyerɛ sɛ kwasia kwasia na meka n'ani so yes wɔyere yɛ wo ba mewie ma ah wɔyere ɔyɛ wo ba na okunu ɔyɛ wo ba na ɔbɛka kyerɛ sɛ wɔyere yɛ wo ba na okunu yɛ ɔba ɔyɛ wo ba na ɔbɛka kyerɛ sɛ sɛ meka kwasia kyerɛ wo so ka kwasia kyerɛ me oh dabi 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 mɛpa w'ani so ɛti saa atetena aba abɛyɛ adwuma atetena aba abɛyɛ adwuma atetena aba abɛyɛ adwuma gentleman gentleman deɛ gentleman deɛ ɛsɛ sɛ ɔbɔ ɔyere sɛ ɛdeɛ sɛ yɛn kɔ back to that principle na ɔnyɛ ɔba deɛ a ɛna ofi na ɔbɛsi mi kwasia na mi hwɛ wɔ ha mɛ kwasia wɔn ti mi nyinaa na ɔbɛkɔ akɔtwe mpira mɛtia eti sɛ mi kɔndɛmu sɛ so obi ɛna ɔware a mɛnfɛ n'akyi a saa na ɛsɛ mi kɔndɛmu the idea sɛ bɛrima deɛ ɔyɛ gentleman a ɔmu ɔbaa wanom crazy. Na wokɔ bu ɔbaa sɛn? Wokɔ bu ɔbaa sɛn? Bɛrima wabɔ dam. Wabɔ dam. Wo bu ɔbaa. Bɛrima mɛ sɛ bɛrima a ɔbɛ wura dam ofura adwuma ba ɔbaa kò hyia no. Obi gate ɔbaa ne yiri hyia na kɛw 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 bɛrima no ɔyɛ yɛn fa no kɔ ɛyi ankafo. Na emom sɛ ankɔyɛ sɛ ohyia waa yɛn fa no kɔ ankafo. Na dabi mi nsɔre wie ɔ na emu sɛ nkɔba sɛ yɛ ɔhyia wa kɛw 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 na ɔbaa tumi hyia bɛrima bɔ ne mu ne mu ayi na ɔkɔ hene na dada ɔhye n'ani so a wosi yɛn kɛntɛ ɔnyɛ gentleman na ɔbaa no ɔyɛ gentle lady na wo kɔ sɔ ne mu ɔbaa no ɔyɛ gentle lady ɔbaa no tumi wɔn di bɛrima ɔyɛ gentle lady so sɛ ɔnyɛ gentle lady di a bɛrima nso nyɛ gentleman. Kokoram na nfɛre sɛ ɔbɛtɔ ɔbɛtɔ ɔwene. Eti mɛ sɛ. Kokoram na nfɛre sɛ ɔbɛtɔ ɔwene so. Ɛmaa no mɛ tu mu fo. Eti mi nso mi nfɛre sɛ mi di ahan bɛtare so. Mɛ mɛ yɛ de nam hɔ. Mɛ ɛndɔse ɔba mɛ ɛndɔse bɛrima bi asɔ nkɔbɔ ne yere. Ne mu mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɔba nso mɛ wɔ ɔbu kuru. Sɛ nkwasi asɛm na bɛrima bo na mo mo yɛn ka sɛ bɛrima de ɔyɛ gentleman ɔnto ne nsa. Na sɛ wɔ bɛrima bi nso bɛtumi abu ne kunu. Ɔno nso bɛtumi abu na odi nkwasɛm. Sɛ ɔbɛtumi abu na odi nkwasɛm ɔmo no. Ɛne ne ɛne ne ne fight and fight bɛba fie Ɛne o. wei deɛ fight and fight. Ah, fight and fight bɛba fie o. You beat me, I beat you.